Mepakyɛw, bɛyɛ nnansa mu, mesua adwuma pɔn mu na ahokyerɛ baa me so kakra. Meyɛ mpaboa. Ahokyerɛ baa me so kakra na mesɛ deɛ a bɛrima deɛ mɛtɛn ne me ho kakra. Ɛna mema ntɛm hɔ, store bi anim na meteɛ. Na man bi da bi a wɔapake kaa si hɔ no. Ntɛm hɔ ara nso na ɔteɛ. Ɛna mekɔsrɛ no sɛ wɔfa, mepɛ sɛ me ne wo yɛ adwuma kakra na adwuma a meyɛ no, sikasɛm akɔ atwe ama me kakra nti ama ahokyerɛ aba me so. Wopɛ sɛ na ne hwan na ɛyɛ adwuma? Man no, drɔva ni, Agya Sɛi. Yɛfrɛ no sɛn? Agya Sɛi. Ɔtwi kaa bɛn? Trɔtrɔ ɛkɔ Keeti atu Kɔdeɛ ne Afrantwo. Hɔ na ɔtwi kaa kɔ. Okay. Ɛna mede kɔtoo n'anim na ɔso wate. Nti ne kaa no watɔn na ɔkɔtɔɔ kaa foforɔ. Nti ɔkɔtɔɔ kaa foforɔ no for Monday no ara na wakɔyɛ ne yie ara. Nti Wukuada no ɛna yɛde kɔɔ kwan so na yɛankɔ ntɛm. Me ne no ara na ɛkɔɔ Mazii kɔ runs kɔ ara na ɔkɔyɛɛ kaa no ho nneɛma nyinaa na yɛkɔeɛ. Nti Wukuada no yɛkɔ ba na nyaa 3. Na woyɛ sɛ wo ne no bɛyɛ adwuma no, ɔne wo yɛ nhyehyɛeɛ bi? Nhyehyɛeɛ a ɔdi kan ka kyerɛ me ne sɛ ma menwia no. Ma menwia no. Ɛna tu, ntɛm a mewɔ hɔ no, sista no a mekɔtena ne store no anim hɔ no, ɔka biribi akyerɛ me ma memfii no. Mmaa no a ɛwɔ ntɛm hɔ no, wɔnyɛ. Obiara ka biribi akyerɛ me a, ma memfii no. Saa na agya sɛɛ no bɔ wo amanneɛ? Baakyɛ saa na ɔka kyerɛɛ me. Na okay. Sɛ ma menwia no. Ma menwia ne sika. Nyɛ saa a, ɔde me fa kwan so. Na me nso yoo, mate. Na nhyehyɛeɛ bi te sɛ wopɔn adwuma a ɔbɛma wo sika no, ɔkaa sɛ ɔbɛma wo sɛn? Mepaakyɛw, ɛno deɛ ɔne manka no saa. Ɔne wanka sikasɛm? Mepaakyɛw, ɔne manka no saa. Okay. Afei eh, na me ne no kɔɔe. Nti me ne no kɔɔ first day na yɛkɔɔ Maggie yɛ amedu ntɛm yɛnya 3.6. Ɔma me 20 cedis. Ɛna ade kyeeɛ. First day mu nyaa sɛn? Ya yɛkɔɔ bɛyɛ around bɛyɛ 12 mu wɔ to nti yɛnya 3.6. Nti yɛbaeɛ na ɔmaa me 20 cedis. Mankasa no wɔse memfa wei nyɛ kaa adidi sika. Na afei na kaa no akɔtɔ a yɛde yɛde si kwan so. Kaa dada Peugeot dada. Nti afei deɛ ade kyeeɛ na ahomakye bɛɛ mfa sɛ big six ne yɛsii mu ne yɛkɔɔ soa ɛɛ yɛkɔɔ Bleman new road na ɔkɔtɔɔ fuel guu mu mfa fuel no ɔkɔtɔ guu mu no deɛ manhu sika dodoɔ a ɔde tɔ guu mu ɔno ara ne kasa yɛ mu sɛ ɔtɔ 2 million. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ no deɛ mennim. Ɛna yɛde kɔyɛ adwuma. Nti yɛkɔ yɛyɛ adwuma no new road hɔ na ɔtɔ fuel no ɛne Kwame Antwi filling station bi na wɔ hɔ no na mu nso ɔtɔ fuel wɔ hɔ. Apart from mehu sɛ watɔ fuel baabi abi mu. Nti yɛyɛ adwuma bɛdu fie ɛne yɛnyɛ menyaa 600 nam de ma 6 million de maa no. 6 million sɛ 10 cedi da akyiri. Sika no deɛ meyi bi tɔ aduane di. Manka sɛ manyɛ bi anto nsuo a na medaadaa Nyame. Meyi bi tɔ. Sɛ moyɛ adwuma no a, mokɔ baako ba a na wɔde sika no ama wo, wɔde sika no ama driver no, anaasɛ sika no wɔ hɔ saa ma sika no wɔ me hɔ akɔpem sɛ yɛbɛwie a mebu akonta. Eti first day no mo si mo nyaa sɛn? First day na mene no kɔɔ no yɛankɔ ntɛm nti menya 3.6. Second day mo nyaa sɛn? Yɛnya 6 million. Ɛna ɔsi 6 million yɛabɔ ka na ana 6 million pɛpɛpɛ saa yɛabɔ ka. Ɔkasa kasa. Mo nya 6 million no? Ah, ɔsi yɛ esua. Na ɛna kwan nyamia no mu nokorɛ kwan yi yɛ kwan yi so soa me kwan yi so. Efi sɛ kwan a wɔn bɛyɛ traffic aba kwan yi so. Nti yɛ adwuma no ebi wɔ a yɛbɔ duru mu akuro koraa ebi yɛ nipa mmiɛnsa pɛ na etimi yɛde kɔ afrantwo. Yɛnya nipa no mi nka ho. Ɛyɛ second day no. Ah, second day no. Ɛna mo nya 6 million no. 6 million. Ɛnti na mede ka busa ɛ sɛ ɛɛ sɛ woyɛ mmetie ɛwɔ sɛ ɔka sɛ seesi a mobɛyɛ no eneni wɔka bi saa kyerɛ o. Mbakyɛ daabi. Na adɛn nti ɛna wɔne wɔn anyɛ sɛ ɛne sees yɛyɛ seesi bi a 4 million yɛbɛtɔ petrol sei, yɛ chop money yɛbɛte sei, wɔne wɔn anyɛ saa? Mbakyɛ daabi. Na adɛn nti na ɔka kyerɛ sɛ 6 million sua na ɔpɛ sɛ ka nya sɛn? Wɔse adwuma no yɛ ayɛ no ɛnyɛ ho sika ni. Ɛna na ɔpɛ sɛ ka nya sɛn? Mpakyɛ hɔ deɛ mentumi nkyerɛ. Na woammusa no? Oh, sɛ ɔso watwi kaa kyɛ na obi a watwi kaa kyɛ deɛ adwuma no yɛ ayɛ no ɛnyɛ ho sika ni. Ɛna me sɛ adwuma no yɛyɛ no ebi wɔ bɛbɛ nipa bɛ mmiɛnsa na edi frafra ntwa nsɛn mɛ kuro ne yɛbɛnya bi sɔɔso koraa na yɛde kɔ keetia ti fuel ne yɛ yɛsɛ no ɛna ebi wɔ kɔ efi fuel ne yɛsɛ diesel ne yɛsɛ no. Si yɛnyɛ nipa. Yɛnyɛ nipa tere piidwo nipa ɛfa tɛn na yɛafa yɛnya nipa tere ne yɛbɛdu makuro makuro efiri yɛkɔ makuro tu keetia 2 2 2 cedis 80 pesewas. Efiri akɔ ɛɛ keetia tu afrantwo 3 cedis 30 50 pesewas. Ɛna no eduru baabi a ne nipa mmiɛnsa na etua mu no. Tuam ebi wɔ nipa nan furusi furusi ɛnti sɛ ɛna ebi wɔ nso so a yɛnya fu ebi yɛ afrantwo. Obiara nsi ma akuru fu ade wa wa furusi furusi na sika no. Ma sika no mu yɛ du. Mesi wɔ ha. Na masi obi ahyɛ mu. Afo obi ahyɛ mu. Ɛno na di sika no ba. Ɛna di sika no ba. Na sɛ kɔkɔ ba nsɛ nipa mmiɛnsa na etua mu deɛ. Dabi wɔ ha nso a ayɛ ma wɔn nyina ekosi afrantwo. Ɛno so sika nim. Sɛ sika nim obiara nsi kwan so. Ɛna yɛbɛdu fie no ɔne me kasa nso watɔ fuel na wɔnkae filling station koraa ɔtɔɔ fuel no wom ɔtɔ fuel 4 million. Ɛna me se fuel na ɔtɔ ɛnɛ filling station mmienu pɛ na mahu sɛ watɔ fuel wɔ hɔ. Ɔne me pere so a na mehwɛ deɛ ɛkɔ no a ɛsɛ sɛ ade kye a menkɔ. Ade kye kasa yi mu no mankɔ, memenda no mankɔ, nti ɔno bi kɔyɛ adwuma. Wode ne yɛ adwuma 3 days no nyinaa, ne sika sɛ na ɛbɛdi hɔ? Deɛ ɔde maa me anaa sɛ deɛ deɛ ɔde maa woɔ? Mede tɔ mede ɔde ɔde me kyɛ fɛn ɔde maa me. A mo apɔn. Yapɔn second day o maa me 40 cedis. Second day no. 40 cedis, me ne ne pere fuel no ho asɛm. Ɛna second day no nso ɛ? Second day no asɛm na meka no, ɔma me 4 million for 40 cedis no, ɛna ɔne kɔ ase watɔ fuel no, wɔnkae filling station koro ɔtɔ fuel no. Ɛmu so wɔfa na obi a otwi kaa deɛ, ayɛ na ɔnkae baabi a ɔtɔ fuel. Filling station mmienu pɛ nso na mu nso ɔtɔ fuel no wɔ Kwame Antwi hɔ ɛne Blɛman Blɛman hɔ na new road ɛhɔ na side na mu nso ɔtɔ ɛɛ. Ɔtɔ fuel no, ɔgye sika no firi wɔ hɔ? Ebu wɔgye sika firi mu hɔ. Ɔtɔ fuel no a. Ah, third day na yɛ kɔɔ yɛ no, ɔso ɔtɔ anɔpa no, mese me nkɔ, nti Saturday na maa nkɔ no, ɔno bi kɔyɛ adwuma ba, ɔne nipa no kɔn sɛ nipa no abu no. Nti Monday, adekye Monday no, ɛnɛ ne week pɛpɛɛpɛ, adekye no abɔ bɛyɛ 9 na ɔfrɛ me sɛ nnare na Saturday maa ma yɛankɔ. Na me sɛ wɔfa deda woyɛ yɛ daa no wo nso nkae feeling sɛ sika ho akyinnye deɛ menkɔ, mentumi no nkɔyɛ sɛ adwuma sɛ na mɛma deɛ sɛ wei nya ayi bia kasakasa ne akasa. Nti wɔatwa so, ɔno na gye ne sika na ɔsɛ wɔhu baabi a ɔtɔ fuo ɛne deɛ a yɛntwa so na yɛnkɔ menya biribiara ne yɛnkɔ. Ɛne yɛkɔe na abɔ bɛyɛ around bɛyɛ 9 ne yɛkɔ fam nti ɔsɛ ɔtɔ yɛkɔ na ɔsɛ ɔtɔ fuel 2 million egu na mante ne yɛkɔ Afranto. Yɛkɔ Afranto, yɛbɔ yɛdu Keeti a sɔmina na bɔ ato yɛ ya na fuel ne san wɔm kura nipa ti mu. Wɔso watɔ fuel ne nyinaa akyi? Asa sɔmina na bɔ ato yɛ ya edwom wɔ filling station na hɔ na ɛna mi di mi sika na ma gye no na mi yi gallon mu na mi kotɔ 600,000. 1 gallon? 1 gallon ebegu tie du so Bɛlɛman new asɔdan ho na ɔsan tɔ 100 cedis gu mu. Ɔsan gye saa sika no, mmea mi hɔ 100 cedis sika no ma san nya no, ɔsan gye 100 cedis san tɔ gu mu. Tie yɛ yɛ adwuma yɛ kɔ no nso no wawa ne yɛ de kɔ yɛ de du Afrantwo nipa nim ɛna yɛ ɔmo ɛsɛ obi kɔ Aduma Junction nipa tere ɔmo nso ɔmo kɔ na ɔsɛ yɛn fɔ ɔmo nkɔ. Yɛde ɔmo kɔ ɛ ɛna yɛ kɔ Aduma Junction, yɛfiri kɔ deɛ ɛba nyinaa nipa tu pɛ na tim yɛbɛduru sɛ Afrantwo na nya nipa no bi so ɔsoma kurakura na yɛbɛyɛ ɛma ne nyinaa akyi wohu deɛ ɛkɔ ba ne ba nyinaa. Mmea mi te kaa ne mu kura kaa sɛ ɔfa adwuma no deɛ nkɔ yie. Okay, nkɔ yie. Yɛnhwɛ na yɛne Dr KKB Herbal Center ntwetwe nkɔmmɔ sesie yi na yɛmmra mɛtoa yɛn nkɔmmɔ twetwe no so. Ɛyɛ asɛm metie mekɔpɛ biribi abɛdi ɛne me bɛɛ dɛn nenam, ɛyɛ asɛm foforɔ. Nti ɛkɔduru sɛn na ɛkɔwie sɛn? Thursday no, Thursday na ɛkɔɔyɛ no, mema no mfa nkyɛ deɛ ɔsiesie no na ɔtɔɔyɛ no ɛne fuel sika a ɔgye firi mu hɔ anɔpa ne anwummerɛ nyina, ɔgye 2.2 fuel sika ɛtɔ gum ɛtɔ gu kaa no mu ne yɛde yɛ adwuma no. Apart from so ɔno nso ne 2 million ɔtɔɔyɛ ɛna yɛbaeɛ na memaa no sika pipa no 2.8 ɛna coins yɛ 20 cedis. Ɛno kɔka 2.2 na mede maa no no ho a, nti ɛbɛyɛ 5.2. Ɔsi sika na mede maa no no esua mama no 300 3 million. Pani dabi a ɔsɛ sika ni sua, sika ni sua, osusu sɛ sɛn? Osusu sɛ ma wia no, ti wɔne mi kasakasa na mi se mi nfa ne sika. Obi a ɔdi kan da sɛ ma se sɛ ma mi nwia o deɛ esi deɛ na mi kɔfa o sika. Nti no ɔne mi pere so aa ne mi kasa mi sɛ deɛ wɔn tutu mi bɔtɔ mu yɛ mi tutu mi bɔtɔ mu nyinaa kyɛn sɛ mi pie sika ne ehyɛ bɔtɔ mu koraa mi ka mi de kɔtɔ aduane a mi ka mi sɛ mi mi nyɛ ma dwi sɛ mi kɔ adwuma a awofoɔ so sɛ yɛn nkɔ na mi kɔɔ yɛ. O ka so ɔtutu bɔtɔ, ɔtutu bɔtɔ mu? Wɔn tutu mi bɔtɔ mu, ɛna mi so wɔn kyɛkɛ mi phone so, mi nfa baabi a nfa mi sika, mi nfa ne sika. Nti na mi mi gyina hɔ na nka na mi su na mi sɛ ah sɛ pa obi a mi yɛ ma adwuma na mi su obi a mi ma kae mmerɛ mi sua adwuma mi master nkora bɛyɛ five mi na mi di wɔn akyi ɛwɔ Nkran, mi da Nkran abɔntene so, 150 million mi de da Nkran abɔntene so maa nfa nwane na 6 million na mi bɛfa adwane. Ɛyɛ mi ya nti mi kan ne sɛ ah yɛtu mi fo. Obi tia me nan so ka kyerɛ me sɛ man a me ne kɔyɛ adwuma, mentumi ne ne nyɛ adwuma. Amantie. Obi tu fo sɛ adɛ saa na ɔteɛ. Man no saa na ɔteɛ. Meyi meyi me me firi mu a me ɛboro bɛyɛ nipa bɛyɛ 5 efi sɛ me ne ne asɛm baeɛ nipa bɛyɛ 5 na complain sɛ ɔmo ne na yɛ adwuma a saa na ɔteɛ. Yɛ ana ɛyɛ boapayɔ ɔbɛma wo sika no bi nti na ɔyɛ saa anaasɛ sɛ. Saa na mehu no. Panin, enti yɛnhwɛ ne sei. Wogye tom paa sɛ womfaa ne sika? Memfaa ne sika. Nti mekaa sɛ, ah, yɛtuu me fo na mamfa. Nti no ɔdwene sɛ sista no a mekɔtaa tena ne store no anim a ɔne ne nkasa no, ɔno na aka biribi akyerɛ me. Nti no, antoa nya ma nku no. Ei! Ɛna ɔbobɔ nsuo bebree din. Aduru saa? Aduru saa. Ɔka nsɛm bebree. Antoa nya ma nku no, wɔmfa ne mma nna ase. Nipa no a ɔkaa sɛ ɔkaa ne ho asɛm kyerɛɛ no kyerɛɛ me no nti ɔnya ma nku no na ɔkasa bebree nti me ne ne pere sɛm sɛ ɔfa adeɛ a woyɛ no m'ani nyɛ ho memfa wo sika memfa wo sika ɔne me pere so a. Na wo so ɔbɔ odua no bi. Ɔbɔ me dua no bi. Wo deɛ no so ɔbɔɔ no sɛn? Wɔse ɔka mi na me se wo so watɔ fuwe fuwe no aso watɔ no me kaa last day sɛ first day no a yɛkɔɔɛ no wo so tɔ fuwe 2 million gu mu. Yɛduru ahenkuro, yɛbaeɛ a yɛduru boɔ ho nsuo mu hɔ a, saa nyɛ 2 million na atɔ gu mu, 600 na atɔ gu mu. Sɛ ɛkɔba no saa no a, sika no nyɛ ɔgye firi wo hɔ anaa? Saa fu, ɛno no deɛ, nyɛ ne nya na ɔgye firi mu hɔ. Ebi wɔ ɔno ara ne sika na wɔde tɔ. Nti ebi wɔ tɔ a, ɔretɔ na menyina hɔ. Na sɛ wɔtɔ no Seesei, wabɔ sista no dua na wabɔ wo nso dua. Nti ɔbɔɔ me dua no, Wɔnim sɛ fɛ second day no a wɔne me pere fuel ho asɛm kasa no, ɔma yɛ annuru fie, maa kuro Matadis dan no anim hɔ, ɛna ɔse ma yɛnkɔ baabi a me ne no nyina te, the same place, area baako, mfa sɛ yɛne ɔmo fie no hyɛ wall, nti ɔse ma yɛnkɔ hɔ, sɛ last time yɛkɔɔ yɛkɔ kasa fuel ho kasa no, na nkurɔfoɔ no wɔ hɔ. Ma yɛnkɔ kasa wɔ hɔnom. Nti yɛnyina Methodist asɔredan no hɔ a, na yɛn nso abo yɛ case ansa yɛaduru fie. Wo ne ne mmienu? Me ne ne mmienu. Na megyegye sika no ma wo na mepere so ara. Nti ɔyɛɛ saa na ɔbatabata me ne no kasakasaeɛ na ɔyɛ ma me abufuo baeɛ. Nyame nam sɛ mankasa tia mekasa tiaa no. Wokaa sɛ? Ɔyɛ ma mekasa tiaa no. Wokaa sɛ? Meka yɛn sɛ ɔyɛ kohwini, deɛ ɔreyɛ no nkyerɛ saa. Obi a ɔyɛ kaa, wo ankasa wo kaa. Sɛ obi wɔ twi obi kaa koraa na ɔne obi yɛ adwuma na ɛnkɔ yie a, ade kye a, ɔmmɛfrɛ koraa sɛ yɛnka sɛ yɛnkɔyɛ adwuma. Na nka nto waa wo kaa no yɛ waa wo dea. Na sɛ sɛ mafom koraa na ma ma mayɛ biribi koraa na nka ɛho nhia sɛ wo ne me pere so na sɛ ɔyɛ me biribi. Ɛno ade kye a, womfrɛ me biem. Kyerɛ sɛ wo wogye tom sɛ duabɔ no ɛbɛtumi aku anaa? Me ɛntumi nku me but mpanyinfoɔ na kaa sɛ sɛ me ɛbɛn na mpanyinfoɔ na kaa sɛ yɛbɔ odin ɛhyɛ mmla a Nyɛ sɛ yɛbɔ odin sɛ etu mmara a, mmara tu gu a, ɛnyɛ. Nti me bi a mempɛ sɛ asɛm bi bɛsi akyire na yɛbɛbɔ me din abɛbata asɛm wei ho. Nti na me mekɔka kyerɛɛ ne fiewura, Agya Peter mma, Saurita sɛ wɔnka nkyerɛ no sɛ dua no a wabɔ no, nnua bebrebe no a wabɔ no bebrebe no, ɔka kyerɛɛ me koraa sɛ ade kye a metwa kwan mu a kaa mmɔ me, kaa nku me. Na mekyerɛ sɛ. Ɛyɛ agya sɛɛ no. Agya sɛɛ no. Ok, eh, yɛnhwɛ ogyina ahoma no so a yɛhwɛ na na ok, eh, producer no no ɛtwetwe nkɔmmɔ no ɔkyerɛ bi gu mpawa no so, eh, yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie sɛdeɛ nkɔmmɔ twetwe no si ɛkɔ ɛbaeɛ. Ɛyɛ asɛm o, mekɔpɛ biribi a medi ɛne me bɛyɛ dɛn na ɛnam o. Ok, yɛnkɔ ɛ. Wo nyinaa sɛ wote fie ɛna wonyɛ adwuma nyɛ bɛbɛ wo tie. Metie wo paa. Ɛna wo ne me kasaeɛ ɛne yie paa wo ne bɛyɛ adwuma ɛna sɛ ɛyɛ fine na mehuu sɛ ade bi a atwam na wo ne sofo no bi yɛ adwuma ɛna me ne wo yɛ adwuma me ne yɛ adwuma no yɛte bi sɛ 4.2 sɛ yɛ no a sɛ wɔn ti sɛ 4.2 no woyɛ adwuma a ɔsɛ tumi nya 8 million anaasɛ 9 million anaasɛ ɛne saa no wode wɔfɛ no sɛ 7.something anaa 6 something yɛyi a wote bi sɛ ne 4.2 no wokɔ ne bi sɛ adwuma a wɔyɛ yi nyinaa kɔɛ no wokɔ ne 2.750. Ɔma wo sika sɛn? 2.750 ɛna 10. Motɔɔ diesel no nyinaa wie no, mfasoɔ a ɛbaa so yɛ 2.750. Yɛtɔɔ diesel no nyinaa wie yɛ kɔɛ no sɛ me sika nyinaa ɔde ma me nyinaa yɛ 2.750 ɛna 10 ɛna sɛ ah obi a wo sɛ wɔyɛ adwuma bi da a meyi hu sɛ wɔyɛ adwuma bi la ɛyɛ dɛn na ɔtumi yɛ adwuma diesel to ɛyɛ diesel 4.2. Na wokɔnya wokɔnya ɛɛ state na na mu akyina ɛdeɛ na ɛde bɛyɛ ɛde deɛ deɛ na ɛbɛtu ɛɛ diesel ɛnso na ɛde ɛbɛyɛ state deɛ na wɔn ankasa sɛ wɔn wɔ he na yɛyɛ adwuma no wɔsɔre a na wɔasi fam nipa bi fo etu da a ɛbɛ sɛ wɔde tiri bi fo so anaasɛ sika bi firi tɔe anaasɛ yɛn ni sika mu ɛna na sika no yɛ saa. Ìbàjẹ́ wọ́n ti àṣẹ. Metie wo paa. Nti ɛberɛ a yɛyɛ saa no, in fact, baabi a wɔsɛ na wɔte no, na mempɛ sɛ asɛm bi si hɔ. Nti ɛgyinaa kyɛn sɛ meyi case no no, na biribiara tumi sɛ wɔ hɔ. Yɛdi m'atɛm, ɛdi m'atɛm. Kɔhwini nsɛnsɛm yi kaa no koraa wo dea, wɔkɔ yi akaa no, na mese ha. Enti me ho de ne nka, me ho de ne nka sa me ho. Nyankopɔn me som no no, ɔnni hɔ. Enti hwan ne m'adanseni? Ɛnyɛ sɛ menkasa no ɛyɛ mmoɔ. Afei me mede wo kɔɔ me fie a me ne yɛ a menyɛ nwieɛ. Ansa na meba Mercy. Ɛn, wopɛ ma, wopɛ m'asɛ kraman. Ao, afei megye hɔ, me ho asa me nka. Elia hɔ nso yɛ baabi a meteɛ, Elia hɔ yɛ baabi a meteɛ. Okay, uh, producer ɛm sɛ papa no nagya sɛ ɔwɔ bi ka o ɔwɔ bi ka papapapapa wotie sɛ deɛ n'ani asi abere no a ɔwɔ bi ka ɛno nti asɛm pɛ nipa yɛyɛ nkyɛn aso nti asɛm yɛyɛ nhyɛ sufa ɛɛ eh, producers bɛyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔkyena no ɛɛ eh, yɛne agya sɛɛ no so ɛbɛhyia ɛbɛboa yɛn so wɔn mmienu nyinaa bɛhyia a asɛm no ani bɛda kɔ agya sɛɛ ne ne no so koraa wɔ fam kakra. Saa na ne no teɛ. Kwaku.